Nananom ne adehye Opemsuo TV suni enchei ena kotokofia ha yewura Asantehene achiame ma kwan ema na Abuotemhene ebeso akire yewura ene one ne manfo nyina hyefufutuma ena omo oba kotokofia ha tie ne na bebo nkomo kakra na yabusa ne nantese ewo kotokofia ha ene den Nana wadaru mebru Opemsuo TV ni Opemsuo radio suni ene wono manfo nyina yefufutuma ya maba kotokofia ha wadaru mebru monantese ne sen me manfo nyina ya dabonse se mo me sa kwanya we na ya kire mu de ntia yewo yewura efia ha ene se ena kakra atwa mu ni yewura aye me adoye edi abontem akonya aye na bremponja odi mame na nipa aye ade a osayeye nti enne ena akwanya base yenso me na mamanfo nyina se de mu ho yeba na yebeda na se na ye kire no ade a fefa ya man no se de siso ye nifa Miro wadaru mebru wode na ase ebre Asantehene achiame wadaru ma wani suade hunu pa ne sei abra yewura achiame de Abuontem kru ahya wonsei na wabeso ya kire Asantehene wode na ase ebe wani suade hunu ene sei yewura de Abuontemman ehya mensa no na onim se mpapamu wo krom ho enti odi me afutu se nena na menko na menkohwe na menka Abuontem emom eno ye ade ba ko a esi maniso a edikai pa wose meye na me tu anamon mpo even ansa na membeda na si me tu anamon a kirese se wo hwe dom a wo ha ya wo hu se mpapamu okrum ho a kanya ni se ye nyina ya hia wo ha nti eno ye dedikai no de tosumi no krono ma metuno ye papa ekirese mfie bebre development bia nkokro no so enkoso ho nti me maye ma draw programs me gidi se enunum no through them na edi adwuma ene nkoso ebeba yemanum se meti ho kakra akiremu a ye betimi meo partners bia onum ebeboa ama ya convert waste to wealth. That's the program, waste to wealth. Actually say me ba mbeto bola kakraka I cost robe abrosan be million na mensa kra wo hwe height na e wa Abuontem nyame adaroman so Zoom Lions so almost awo ya asase no so na me wo partners bi o Nigeria onum aye krado se ene me beda si wia kwanya ba mo ombeba na omo ewo kwae convert waste no first to plastic waste na wo no omo ede ebeye pavement blocks na ade very wonderful na afedi aka no organic waste matter no so omo de aye fertilizer wonum awe atazo say kwanya ba mo omo beba no ma be yesterday we no betimi create employment ewo ye area ho anya no nkwa mene nkrofo bi nso obechem mikohu onmu nsa no djuma wo brosankro eho na me refre eho onmu ye water what community water project omu etu boreholes akese na onum a connect pipe ako obia fi na omu de meter aboso sade we no eno kirese wo fi a eno an se obie nsuo no na onya me no ma di nkita ho ma Abuontem already abe survey asase no ehun se ye no ho abeye nti se nyame pa enche pibia almost start adwuma na mbe hun se Abuontem man obia benya nsuo munim se Ghana water no wonmo edru wonmo nuru esreso kra nti ye putoja fiyase ne Abuontem ko nyina womo nsa nudwuma ne nuru ho ti we no beboa ama nsuo aba Abuontem man nyina no ma bebre ho amede agu akwamo a on the
14th monso cry framo invite mo on the 14th of January bobo jakese na noma akeka ho nyina meda na adi ayemani sade Mira Odaro Mebru said the crop ya Asante Kotokohene impuntu nyuma wo ye doso ebi te se Confano Teaching Hospital de $10 million eye otumfo acheame abie kwan ato ho ama nananom ne wo manfo nyina ebo titi wo mo wa ama no ne ene adwadifo wo manfo wo wa kwantu mu asem bei na wo beka akere mo se bibru wo hene ensrade na so wo hene gi ade asem bei na wo beka akere mo afa impuntu nyuma esi wani ho me bai menya ena sinti madwuma no hwemu a nka menya mfiti ase nwie fiso bi ma wade o che wade na umma onanase a saade no use a emse nye ye papa nemum madikai wonum a wonum wo amanane a menim wonum me ma de agija wonum se omunnuanum se omo abrochire no omo enyeji omo nyina telephone numbers na onum informo Abuotemhene association omo amanone na omo formu wi a manisade hunu ne omo nso anisade hunu omo woma Abuotemhene no enyina de echi bepam na yede egu akwam efreme nana akomea sachi tutu ampam ametosu menu meye otumfo brempon aye Abuotemhene nananom ne ade hye Odaro Mebru nana ene ne nakase ye ne Abuotemhene so be din komo kakra omoni so a aso se otumfo acheame ma akwan ma nana Abuotemhene bi so akire wo hene na afei ene oba bedase ye ne oba pani ebetwetwe komo kakra na ye Odaro Mebru odudo bribi pacho bodin kire Opemsuo TV ahwefo nyina na enije be na wanya abre ne wura eba besi bibi akire Asantehene achiame abeda wo mo ase manage pi se yewura dawroma wasi Abuotemhene amame me ye bawro hima na me se bawro ne Abuotem de ye ade baako intimani aso yewura ade awaye ese anche pi ene yewura yi me bai mame inti amame ni ajepa inti ne no inti na ibe yi na ye ni adanase no na ye Odaro Mebru emma mpanimfo ene mabaawa ya omo ewo Abuontem o afutu bi a wo de bema won ene ya mamre ne ya mane no ya akoye bruni de ye didie ye nkasa ya fade akoye bruni de afutu be na de bema adehye a se bi bru na omo hye wase mafutu kakra ne se enam se amane entino afutu kakra ma se ohina baidi o madawroma o munyina fampa bopa enta nachi na ono so ye bibia onso ayire no ho aye ense obi ye bibi na mo anta nachi a ense ya na ofise de oye no mani so intimisre Abuotemhene so o munyina fa akomakro enta wo henachi na henie ni ntumpo edase sabri nana Abuotemhene ne yire ne dabrichi enso ha se bibru empani se be ma bebo brapa na oba papa bi ta na chi nana yire Odaro ma Opemsuo TV sunie ye mwakwaba ye bru ene ura abetena konwa kese so ya wobeye Abuotemhene nyina dia edie na obetumi aye aboa ura ama na hini abeye sonko kane de na onko na wo ye ne yire nanso ene ne yire mu bedoso firi se wo acheame eta na chi edie na abeye aboa na ama na hini aye krabehwe that's bro edin kan pabo ana me de beta na chi na masro tumfo nyankopɔ se na ni swade hunu a wode egu apono so no onyame ma na ho ahoden na fe o mane nyinkire o ma na hoden na fe ontumi nye ezanse sede wo kana yewura daroma ana odi Abuotemhene hye nansa na bra wo so ye no yewura ka kire ne se wo mpempapa mu de edin kabo mu ene afi nso mpuntuo eba Abuontem no eno na oni hu dwuma nti mempa ebone se nyankopɔn mwa no na sai ni swade hunu na yewura hwe ni mo se ebeye adwuma no onyame mie kwanto na ontumi nye ne sa pepepe na enhye yewura ene Abuotemhene nyina ene monyam
hwɛ ma kosua dua ya yɛda ase Nana Abuotemhene na yere Nana akosua dua ya ɛna adua ya ɛna yɛtie no yi yɛda mo ase